Ɔkasa tia baa nkoro. Ɛnɛ yɛate asɛm dɛ Ghanafoɔ team legal wife yɛsrɛ yɛ maame akosua sɛ ɛwɔ ɛyɛ daddy lumba yɛ wakasa yɛ maame se wɔnim sɛ ɔni kamafoɔ ɔni abaa mu nipa biara ɛne ɔni mpanimfoɔ bi a wɔn bɛka n'asɛm ama no nanso nam sɛ wɔyɛ nyamesom ni. Akosua Serwaa de n'asɛm akɔ akɔgya nananom. Deɛ nti na meka saa, video bi retrendi wɔ social media no so a papa bi ne maamefoɔ bi gyina nsuo ho kita hyinap a wɔredi de ma ɛyɛ Akosua Serwaa. Yɛn nyinaa nim sɛ aberɛ a ɛyɛ Daddy Lumba firi mu no, nnipa a wɔgyina mu dii kuna de ma ɛyɛ Daddy Lumba yɛ Odo Broni. Na ɛmu no, yɛn nyinaa nim sɛ yɛn maame Akosua Serwaa Wɔantumi amma ammɛdi ekuna yi bi. Na aduabɔ no, deɛ wɔka wɔ mu ne sɛ, ɛyɛ yɛn maame Akosua Serwaa, wɔse wɔno deɛ, wɔnim sɛ ɛyɛ Daddy Lumba firi mu no, nipa a ɔbɛgyina mu dii kuna de maa no yɛ Odo Broni. Enti agyapadeɛ bi a ɛtwa fata sɛ Odo Broni nsa ka no, ɔno deɛ ɔmfa ho. Na mmom, ɛberɛ a wɔne Daddy Lumba tenaa ase brɛeɛ a wɔtumi kɔɔ wɔn anim wɔ abrabɔ mu no, ɔno nso rehwɛ sɛ ne kyɛfa bɛba mu. Na busuani bi a wɔnnim n'agyapadeɛ no kyɛ mu no, ɔbɛyi ɛyɛ Akosua Sɛɛwa no mmom afiri mu no, abusua ɔse nananom ɛne no ɛndi. Na abusua video yi ɛtrendi na akɔhwɛ a, ɛyɛ papa yi ɛne mmerewafoɔ yi ɛgyina nsuo no ho ɔmo kita hyinap a, ɛneɛ ɛnyɛ asɛm ketewa. Nnome sɛm a ɔmo ka de tia obi biara a ɔbɛhwɛ sɛ agyapadeɛ no bɛkɔ akɔdi afa baako a ɛyɛ Akosua Sɛɛwa nsa ɛnka bi no, nananom ɛne no ɛndi. Abusua yɛnkɔ a ɛne yɛnkɔhwɛ video yi a meka ho asɛm yi bi mbra. Ɔkasa tia baa nkoro. Ɛnɛ yɛate asɛm dɛ Ghanafoɔ team legal wife yɛsrɛ yɛ maame akosua sɛ ɛwɔ ɛyɛ daddy lumba yɛ wakasa yɛ maame se wɔnim sɛ ɔni kamafoɔ ɔni abaa mu nipa biara ɛne ɔni mpanimfoɔ bi a wɔn bɛka n'asɛm ama no nanso nam sɛ wɔyɛ nyamesom ni na wɔyɛ nyamesuroni na wɔnyɛ nibrɛfoɔ nti Wɔn deɛ wɔgye nature di, wɔgye universe di, enti wɔkura ne nsa mu hyena ɛde ebere asu abaa nkɔ. Kane deɛ no na mo se bi nim, nanso wei deɛ bi wɔ mu. Wɔse wei deɛ wɔmmɔ dua o, wɔnyɛ aniberɛ. Wɔsrɛ Ghanafoɔ sɛ Lumba hunu wɔ dɔbroni. Agyapadeɛ a ɔne ɔdɔ buroni yɛ yɛ biara ɔno akɔsi asɛewa ɔmfa ho. Yɛde ne nyinaa bɛma ɔdɔ buroni a ɔmfa ho. Na mmom adwene bi a ɔne ne kunu no ba faeɛ sɛ wɔn mo si dan, sɛ wɔn mo bie kɔmpani, sɛ wɔn mo dɔ mfuo, na yɛ wɔne ne kunu no ba na yɛ ɛyɛ deɛ na mpanimfoɔ bi twa hyia sɛ Wɔn bɛgye afiri ne nsam. Ne mfifire ne na awom aburokyerɛ awom. Wɔn bɛma ne nsa ase fam dea. Ɛneɛ wɔka kyakyi wo ne nsuo hodoɔ a atwa Ghana ho ahyia. Monka n'asɛm ma no. Wɔse wɔnim sɛ ne kunu Lumba anyɛ bɔne ntia no, ɛfiri sɛ ne kunu Lumba nim sɛ wɔbrɛ. Na sɛ ne kunu Lumba anyɛ hwee amfa amma nipa foforɔ na nipa bi ahyia sɛ woyɛ lɔya sɛ woyɛ gyɛ na mo hyia sɛ wɔn akɔso asɛ wa ne kunu adeɛ a ɔde ma no mo bia mo bia ɛne asɛm toa mo nkɔ asɛm ma na mo ne lɔmba nkɔ kasa mo nkɔ yi ma no akɔso asɛ wa se wɔn deɛ ɛna dodoɔ a lɔmba ne wɔn buroni atena no agyapadeɛ a wɔne ne yɛyɛ biara wɔmfa ho na na dodoɔ a wɔne ne mfe dodoɔ ne lɔmba atena Agyapadeɛ a ɔne no mbaa yɛ. Sɛ mpanimfoɔ bi twa hyia so wɔn bɛgye afiri ne nsam a, hei wɔka takyi abankorɔ ɛne nsamantoa. Saa nkurɔfoɔ no a wɔtwa ahyia no nkɔ asɛm ano na wɔn ne Lumba nkɛkasa na wɔnim sɛ ne kunu Lumba anyɛ bɔne ankyia no. Wɔn deɛ wɔnim sɛ na wɔdɔ ne kunu, ne kunu nso dɔ no. Na mmom sɛ mo sɛ bɛyɛ baafo asɛm deɛ a, ka ɛdeɛ nsuo hodoɔ a Asua na nsuo aponoapono abankorɔ akwasia kɔbaa mmorɔma sokom mo nyinaa monsɛn na monta akosua sɛ ɛwɔ akyi yɛ maame sɛ montaa n'akyi wɔn deɛ wɔgye mo di ɛnim sɛ mo bɛyɛ ɛno ano no nti wɔka kyɛkye nsɛn yɛ wo dea yɛde kɔgu asɔneyɛ so na wayɛ adwuma ɛno ano mo nkoma Papapa ne wo team. Eh, Deck 360. Baabi a wɔ biara yɛda wase. Jake Fa TV yɛda mo so ase. D Prince wayɛ adwuma. Wo nko a na asɛm no kɔɔ Kumasi court a one of one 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 of them a woka nokorɛ. Deɛ esi na woka, woankɔgye sika wɔ bi hɔ. Yɛama wo sika na wɔn nso wɔnni sika bi akyi. D Prince woayɛ adeɛ paa. Big Ben TV, mo nso moayɛ adeɛ. Moayɛ adeɛ paa. Moayɛ adeɛ. DLFM, mo nso moabɔ adwuma. Frida, Auntie Frida, Evangelist Frida, wakoakoden, wakoakoden papapapapa. Ɔhema Lumba, wayɛ adeɛ. GH Page, Doctor, nso wayɛ adeɛ. Dr. Bega, wayɛ adeɛ papapapapapa. Chikel, wabɔ adwuma. Ɛduru baabi Kumasi court, na wɔn a wogyina hɔ. Mmaa bɛyɛ sɛ wɔyɛ sɛ ɛfiri team legal team. Yɛbɛbo na wogyina mu. Ɛno ɔnam nokorɛ nti. Nokorɛ deɛ wowɔ wiase na aka nokorɛ a, wonsuro hwee. Wayɛ adeɛ papapapapa. The Godson TV, Kofi TV, mo a ma Nation Media, mo a moantem din nyinaa no, mmeranteɛ hene, mmeranteɛ hene, wɔso wɔabɔ adwuma papapapapa. Mo a mo sɔpɔto yɛn, ɛmi yɛdi nkunim, srɛ wara, sɛ me yerɛ fi na ma mmɔ din a, Dɔntilo, Asanteman, Ɔhene ba, Ɔhene ba Media, ɛda mo ase pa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 . Ɔhene ba Media, woka nokorɛ. Woyɛ journalist bi a woka nokorɛ pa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 . Nti amanfoɔ bɛtae wo. Yɛda mo ase, yɛda mo ase. Asɔfoɔ, Daddy Lumba, ɔsɔfo ba a ɔmo ne ɛbɛyɛ asɔre Kwasiala no, mama yɛda wo ase. Oyi kyerɛ sɛ Daddy Lumba na wɔba w'asɔre. Oyi kyerɛ sɛ na wɔn ho dɔ ampa. Mr. Bossman, Nyankopɔn nhyira mo. Mo ayɛ adeɛ papapapapa. Mo ako akoden. Yɛto no mo asom, yɛto no mo asom, yɛto no mo asom, yɛto no mo asom. Ahemfo bebrebe, Nana Dadeɛ so ɔba hene. Nana, yɛda w'ase. Abusuapanin wɔn so wɔmfo ase da ni da. Saa ma hene, mo nyinaa yɛda mo ase papapapa. Mentumi mmɔ ahemfo no nyinaa din. Baafoɔ, moako akoden ama yɛn. Mo akyerɛ sɛ manhyia nokorɛ na moka. Yɛdi mo atɛm sɛ mo agye brab. Mo sɛ agye brab koraa yɛnye agye o. Yɛbɛka nokorɛ no. Obi obi ntumi mfa ne sika. Dadeɛ sɛ ɔba he ka sɛ Ebenezer me obi ntumi mfa ne sika feafea ɛma ba brab mi o. Wode brab ba ha mɛpa mo ampa. Mo nyinaa mo agyina sɛ ampa. Slimbasta mo nyinaa yɛda mo ase. Na ɛɛ mo nua mɛka asɛm bi wahu. Sɛ wiase wowɔ hɔ na wosom tumi baako pɛ a, wonsuro hwee. Wɔne ne Awurade. Wɔn na ɔbɔɔ no soro, ɛna ɔbɔ n'asase. Na wɔsɛ mommra bɛtena mu, mommra bɛtena mu bi. bi. Enti wontumi fa saa tumi biara over power no da. Meka kyerɛ abusuapɛni sɛ wɔfa me deɛ Friday no a papa lɔ ɛgyɛ yere kaa sɛ wɔde injection ato ɛyɛ efunu no so sika ne ade ade no. Ɛduru baabi no na ɛyɛ me dɛ na ɛnyɛ me dɛ. Ɛfiri sɛ ka ama saa Kumase no kɛbɛ asɛm bi si. Kɛ nipa no nkɔ stage stage kɛ bie stadium nyinaa koraa no a kɛ nipa no nyɛ dɛn nkom da. Nti nipa bi a they feel disappointed sɛ later no na ɛkɔ maa yɛn no nti yɛtwɛ yɛaka sɛ ticket nyɛ ade ade no deɛ bɛsi biara no either good or bad mede aseda me Nyankopɔn. That's my principle, that's my policy. Papa o, bɔne bi o, bi obi sɛ Awurade meda wase. Kɔ ka nyɛ saa ma saa wo nua kɛnti asɛm de wɔ Kumase. Meka kyerɛ wo. Kɛnti asɛm de wɔ Kumase baako koraa. Because abra yi kɔ gya funu no kwan no na wohwɛ paa mɛm boys yi. Bɛduru baabi na meyɛ kowodurofoɔ ɛnso na ɛyɛ agye ama ɛyɛ agye wo nsam. I'm telling you. Ɔtopa baabi a bɛkɔ bia no na bɛkorɔ. Topa baabi a bɛkɔ bia no na bɛkorɔ. Yɛkɔ yɛkɔ topa kɔ da koraa no ankorɔ yi ɛyere no. Akɔ baako sɛ ɔbɛtena topa kɔ ɔmo mmienu ɔbɛtena fio anadwo. Ɔmo sɛ adɛn wɔsɛ yɛnkɔ da yɛbɛbɔ topa ho ban. Apolisifoɔ ni ɔka yɛbɛbɔ no ho ban. Nti ɛyɛ no sɛ yɛ kama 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 kama. Ɛyɛ kama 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 kama. Our interest na ɛhɛrɛ nyɛ sika o. Na nyɛ sika bi na na mo pɛ. Dabi. Na wɔsi yɛ protect that Lumba legacy. Mm. Ɛsa yɛ papa twa to hɔ no. Yes. Na ɛsɛ mo bɔ nsa pa no ho ban. Ɛyɛ na nkurɔfoɔ bi interest ɛgyegye sika wɔ TV so ne wa hwan hwan hwan. That was not our interest. Wow. Na sɛ wɔdɔ buroni sɔre so wɔde nɔmba bi to dwa. Na team team responsible legal, legal wife wɛ yɛn kɔ amanfo contribute mana wɔn mu kesika akɔbɛnya. Oh yeah, sure. Team responsible. Na amanfoɔ koraa request for number anka wɔn bɛtumi asɛn wɔn donations, wɔn a wɔn kaa sɛ wɔn nya kwan no. Dodoɔ naa request for number, wɔn kaa yadwin saa. Nti duru mɛ bi ne nye sika pɛ se. Ne mu Daddy Lumba no ne legacy na wɔsɛ yɛ dɛ yɛ protect. Bɔ ho ban. Ampa yɛakɔ kɔden adi nkonim. Nti yɛmfa nimunyam ɛyɛ yie ma ɔbɔ adeɛ no. Awurade yɛda wase. Kakra no pa mɛtumi aka no. Right, nti Mr. Ebenezer Opon ɛna wate ne nka no. Metwa me ho aba sisi a meba a yɛbɛsan akɔ hɔ na bɔ Collins Owusu ama nkwa nkyɛn na yɛbisa wɔ mo yɛn papa ayie no ɛtɔ dwa no adɔfoɔ bɛboa yɛ woyi media no firi hɔ nom a amanfoɔ bɛ sponsor yɛ ɛdɔm kakra bɛboa yɛ no so no na yɛakɔgye nkyerɛmu kakra de afiri hɔ na nnase ahodoɔ aka no wɔn de atoa so. Yɛn na yɛn ho mmra sisi a.